Pofwa Mene original Adwen pa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wanimu kan Afa information center sa wamadama Kasiebo ya jiato apetimuo eni Ahenkan 93.3 FM Ahenkan Kasiebo yo bomua ya jibebia Anuti Kasiebo mubati anka ewo end time information center achim asanteman Kwasiapia online radio ewo asanteman temu kumase Aluma Suta Information Center ewo jiwani kwanta God's First Information Center achim betnase Alternative Information Center Yawsero Kanyame Information Center ewo achim achikrum Cooperative Information Center ewo achekrum Die yasutumi ye Information Center ewo achim dwaha Awurade na ye Information Center achim apreku Gode wae boafu Kojo Kumi eye David Ba Information Center Dimpa Information Center achim asane Kosiewa ewa kosiewa krom Osono Information Center ewo achim esam Abnasemai Information Center wachim abnase Nyame ne hine Information Center wachim ofosukrum Ena Nyame Asam Information Center wo achim krobase eye nida so ne Awurade Prince of Peace ewa Strasi Somwa Heba Information Center so asom se twetwe ewo achim dan Intiamwa Junction Peace Information Center Wakokobe Eno Sewa Information Center ewo achim anyinase Kusam Information Center wachim achiase Keka no krobo eye Adom Information Center Peace Infobiz Watakrasi Tokuya ebutu achim odumase Adwempa Information Center Jinanko Jama North Chidom Information Center ewo achim adubiase Bono Mantemu Abapa Information Center Goka Sumnyame Information Center eye Chirimenken Nyankuma ase eye Nanapia Information Center Da Kingdom Come a police level Asioko Jama no Bono Mantemu eye Duapa Information Center Afe adeshimama yedawo ase se ogusuwa etie Ahenkan anwumre no si Ahenkan Kasiebo na yedawanum so a omaka na omofa eye Kasiebo live ewo mu video ahodo so nyina so ase afe abusuafo abe fontentan so Facebook live eye Ahenkan 93.3 FM okwa ni de obuo kwa asombrasie mu kire wadwen shema hofra so enya Kasiebo ni bi enso enhwe na onum entie YouTube eye Ahenkan 93.3 FM okwa atwere kwa conference boss mo wabeka abusuako no wabredi dwumadi esunko nwanwaso bia no yedi tum live wabe fontentan so obenya karbo ewo video so aso tima be hwe de etwa edi ego www.ahenkanfmonline.com ensam ya tintim bia gwa Kasiebo betimi so etiafa afei ye tiasim ensam ni mu nkyiremu enie Yes, and Semono Asia na yademo call His Excellency Nana Adodankwa Ekufu Ado Ghana man penyini na kache na akura ayade so de eyento abobi ahyehye so ewo eye framantan mu ana kyese enya agoro ene obonto a hwehwehwe ne oma wodo a na abai bai omde agu akwa ene okono de atwam se tin na afi no dwumadie no wo se edie no dwumakro no ahyase afrase adi na timi enso aboa de wo se ode asonso bofom ye free ase adi hu dwuma nso eno so de asoso kakraka bi ato eye ne ka ne buto aguru ope no de tu fom se twin na omo so afrase edi dwuma na timi so aboa bi won so a wo de ahyase dada na emom yenwie ye yegusu a ye ntia no so kwa kwahwese babi so a asibi enso aduru